Monto be na yɛnkɔ. Ɔdabɔ, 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 ɔdabɔ. Nyame na de woato na de bɔ nyinaa so enti. Tumi ɛnam nyinaa gyina wonti. Na wode bɛgya asefoɔ nyinaa enti. Hwɛ ne ho ɛnam mogya mu mfiri wonti. Kɛseɛ, na woanya kɛseɛ. Sɛ so sɛ dɛ wobɛtumi. Biribiara wonim efiri nkwadaa berɛ yɛaka to wotim. Na agya na akyɛ na so wo so gyina wontim. So ne hu na abommfia nyama ne mfiri wotim. Ma ne nkae asɛ mo pa na nkora nhyɛ wo wotim. Ɔdabɔ, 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 ɔdabɔ. Say when the man unko say the free papua, say the free papua. Yeah. Where you get me bad, yeah, you are suited, Nimenia China, Wakuma, Monadi Betty, Fetchin, Semfua, the Bia Ubisa, Shashi Shemu, Yahu, Nuaniano, yeah. Onyesika, did the food, Yabina Wakram, Shawan Sayam, Yansa, Bepega Juma, sorry, I'm not pa, Ombre, Yana, what they yeah. Utu Yadru, Emma to her, and Neku, Aquajura, Nadi, Oso, Ope, Ocha, Echi, Ado, Echi, Apam, Mania, Bacha, and Fan to share. Opese, I was so good. One no more so no, I can't see so. We are in Tinia, we are one true. Utu me crowd and Sam Shira, whoa. Ɔdabɔ, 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 ɔdabɔ. Ɔdabɔ, ɔdabɔ, Tony Adia, Udia Bɛgya saying Susukwa some chairman for a one when the man oko, if ye dibia, and Chessa also Timi and Quadinsi, Mohesa Audia Conachi, Ɔdabɔ, and said yes, her names were Jampai Bo, but who said who are bomb or the Adrona? And said ye now you yam yado ye. Tidiana o yamanya mieshawo. Sa wutie me na busua brapa ma bia soso na wode ba kofie na sa wonim sa onwene dache unu se eja ho yi wanso bia ngoma oyini fuafu a ebe hie to ase afa na won sapan Ɔdabɔ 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 Ɔdabɔ